Aba na na da wani mun yana ce. Wani mun yana ce. Yawa ya samu. Nde ne ko su kura okuma ati. Ada dia na isi. Waje da manu ewu. Manu ewu. Ah. Agro na odi ana. Ah. Me da di wu di agro. Manu ewu. Ko se nso me ba, manu ewu da abontin. Me won kura se. Mibo. Andre yana me menu na fosu. Mene yemu ya sana ne yanam. Krowe mpa ya mboyo ho so a. Yenya ya sibehio. Bebia obi ewu. Ni kura bome. Fwa. O papa ne kontre. Etidi empa no mo ya boku yi ho ban. Ya samu. Omo hwe bibi yi o. Na bia o chene bi na akoyo ne bi omo de hye o. Enya wo de nya memprangu. Na emmom omo hwe bibi yi. Menu. Wo pa ni ti di ko ye wuse. Ike di anu aye din. She me boss na ko bebre ma kranti o. Oh. Kranti pon kam ye se me de bebre na nka. Eliza. Asamo de ya sampa o. Eche mani do wusai. Apeti kuma oni wuni asam. Edi o nyene na eba sano. Sa, nipa bewu. Nipa bia bewu. Ewu no kwa fa so bewu no no ni asem no. Eno na kira aka na se yize oni ni be bi obewu ada. No so o charge o de nafu che. Efu no o de che no. Ho asem bi se wa obetimi yi ano no. Se de futam ya no. Asem bi se odi ka buja o se oni bi ni be bi obewu ada. Obidi. Ewu du pa o. Oni ni kwa be fa so obewu. Odi. Na ho ni ebre potia enso odi bewu a. Odi. Menu wo we die. Iso no a owo na nim kwa fa so wu. Ma meka baba wo bi nim bi obo he. O se o twedi am ko de ade bi ehintaye. Obi nim da obewu anko be bobo ano. Infa kaboni so be do so. Na se nim se da mewu a. Kira na mewu a. Ma shima japade nyina so ni mewu. Ya, asa be na kasa fani. Ure fi nchiri ma na. Tu fe japade nya obi a o. Do wo do ni se bi kata to. Yazi, country. Yazi. Papa mpache betinase. Pache. Nda bo mpache mo nsi. Oh, nso de ye. Osa, ni mi ready. Baba. Eni o nso be ni bi wo ho a. Man, why mate. Country. What did you have? Yazi. Asem bia ya asem. Na asem ni bi susu cha asem ni bi. Kwa manu fa so wo e de. Obi en ho te ase. Manu wo kwa fa so wo e de ti so no kwa nenim. Obi en obeti ase. Ai! Hwe, country. Sinsu atona ma tacha ba yin se chine pebe se man futura ba. Sinsu tinya to ama bayire kofi apaapai na, o chine pebe si kanfo kofi so be paapai. Ene manu. Echire bia beye wo, anya wo ebeye me. Oyonko da no da. Okwase na o se de me yonko ye ne me. Se nti ene hu hia se etimi nya wo hene e okuro dua mu. No kra de wo ka me ni na hima akokasa afa ho. Ono me kae no ni nanim no asesa. Nse wo hwe na kuma mu no. Enya dia na opin de me ka no so. Ene wonti nanim. Nso so ebe koso aka. Nanim asesa wonti nanim. Koso aka. Isanze ekobasa na emwa sanya wo ka na emwa. Emwa se na ohini ma ne tena so a. Se bubi so bobo hu se o. Oba woni be ma na yebu ni. Yebu ni ya chia. Nti wo ko na onu so oba na ohwe yi.
Sebi mpeduasa mpani sa aboa no de ne huhu na wen ne. Ah, kosi mpiasare ono no. What you say? Akụkọ mpo a ne ho nye nkura mpo no bọ kọntọn kura to ne nan ya ọbọ modern ase ode na no besane ọno mpo de nani tu na no so na kura ti sei na se brema a ni ye so a sebi mpeduasa eti se agudie dan a epuru bia na no sebi obi a otimi bọ wuram no afa ne wope ena ye manu mi de mi sumiti country sumuti na ye mo ye ho so anye saa ye kura be dane amanfo. Fwa na nkomo na kosi senyi. Nkomo be. Ni opa sen ya. Bewa. Obi a manu ewu a na obetena ha edi ho abobo. Na odo asam de e okofa betu sen. Fwa. Mpanyifo kwa fi esu kwa ejai ha. Na anam kwa so kosi o ma me na oti anwa so a. O so fa. Na de akoba abedidi. Pati ase. Na enu ewu ya mom. Ase ya ti ase na wo se aboyo ho ban. Ejebi wu a, ejebi ti ase. Na enu ewu, ba ewu ati ase. Nti no na chese nti no yesu hu hia pa adaro. Bi so adwen ho. Wo ba betina nka. Oh, okay, ifin so na eba nti na nya na nka nkofi. fwa no. Why? Some kiti ya so adwene ho achi bi se. Na betina nka. Na no mon ka ho. Pe ba ko na de bia na adwene ho na de bia na adwene ho. Yo jibi. Kika mshaka zini za kituni. Efu. Asa. Mtanuku. Akujaga mpwanka uheji ne nsame ne ba kuse. Tadu diabe. Oje buka. Akujaga mpwanka uheji ne. Nsampu kwa ko hobi. Obwa oye de odo ale bebo. Me. Amu tusinko. Amoe. Anaima. Wow. Awese wona. Afla. Okay. Afla sama se wona. Yeah. Na what is menu? Mate memba wana ka kire me. Ayo. Como que tu ebe? Ana. Se me no ba bi. Na me se mama. Adena, kamu so ahene. Yensi wo hene. Enye den. Ni dia so na u ka so so ahene ya de ya. So ahene ya de se. Nkuwa esa asset. Kura nya amanfo. Kura omuni hene de. Ti se nkokoma. Omuni maame. Akroma temi ofam. Abiri bia obebia. Esi aboa no. Ode ne huhu na ewe ne ba. Maame. Wo mu se wani adene de. Nso bema de ode bema. Oba huhu de enye hu bia o. Ode na ho. Amen. Oba bi hu che bema de. Ujide. Pa. Ena esi hini o, yensi hini o. Enye hini a yensi ye, enti na ne ekoso no. Ekoso. Amen. Beti hwe. Ameti hwe. Me yo himei. Pia. Niye ahemfo no ye no. Me. Enti ne ye. Minim so otimi ye. Nso oba ne bema de. Wa woni tua. Se bema huhu de ehu pa. Oba huhu de se da nya isa. Uhu obedi ni huhu se bema. Entu bema. Uhu bida. Akwala na wo de. Uhu kotani a wo si aba. Usha. Eti na wo keka ne wo keka no. Ote sa me ka chiro no. Usha. Eti ni ekoso no. Emfa hinsi ho.
Eti na ne ekoso na ekoso. Mami. Mami ka bibi nso. Se yesi ahemfu du krampo a ye besi. Kure e ahema adwa. Enya ahemfu dwa. Me ntimi ma mesesa me nananom asem o makato. Da. Ana samanto bi abeto ame. O mami. Anu kwa da nke ni. Kibetimi kwa da odi ato so wo no ba apanyina. Usi hene kane. Kanu kwa na me obudi ni kase. Odene ho. Ade nti na me nananom asem o makato ho no. Opese wo kahye ma no na me mesesa. Amen. Yes, me ka so na adwenkyere na me maame no. Fuyo kuma hema aprekope ba apanyina. Ay adwenkyere na me susu se ma adwenkyere no so ka beboa. Odene ho. Me ba ne ho. Onye hoho. Na ewo ka no ebeboa me amefa. Me nkase me ye hema. Enti ne se me ba kasem kire me na sasem no ye de ese me fa me bo agu. Enu de yensi. Na sem na wo ka ne sese no. Eye me nananom asem o makato wodada. Ese kure yi. Eye ahema adwa. Enya ahemfu adwa. Enti mintimi emesesa no. Mesre wada. Midasipa. Chese wo afona wo hye no. Wonye wadwen se wo pekwan bi abadwatoa. Abepachaw. Anase wo pata mimpo. Meboa. Nipa ba no. Etu wudi dia wonum kwai. Na woda so woda sumye so. Mo ya de sie wo krom ha. Esese mo bo timamfo ho ban. Ifani se ye di jawa, ye di asoa. Wonim de. Ayi tena be se o sade. Wonu a wo be hwe yan. Timamfo onko obi firi ba bi sisimi a. Wo be gina machi no. Wo mom na mo sisi yen. Mo nya hwe fa mo yen. Yanya brie mo jani dia ya de so a. Wa se no. Wo so a won ka hwe. Me ka kiro. Se wo mu a wo si wo mafu. Se obi aso de beto a me fa nche wo da. Kwa bia me fa so amaji mafu no maji. Ekwan be na be fa so agi wo afu me. Ka kire me. Bekwen, ka kire me. Na fi ho. Be bia tumi wo na chinye ni ho. Wo kan na ma ye di monyo na ma. Se wan hwe yie. Wan hwe kra wo betwa ho asa bedu afu ama me. Ele ni semfo no no. Me be kire wo. Wo de na ma fa ma wa tinya e. Se manfa amfefu na ma wa o ka be den. Adena ye de ni die mamu se mama ayo fum so ase wefu bi ni die man wo be gina ha ahyem se manfa ma wa o de na obeye ezemfu ba na me ka chew bekwen E du ti me kasa sei. en na me ka chew no efiti na eko me ampo ni afo bia he mi fa ma mi ni hwia me dama de ope bia no fakọ Ambon. Eti nyuma wo to no. So obi fa wo nyumu a. Woni kwajo fosu ko bo anyum. Aseme na wo wanka. Wanka si wasisu. Wo ti ase. Enu po na wonu asese anyum na wo wonne keke ko tu bie no. me ne keke ani aye keke je me kan ti bekwen enhume enye mfra ni masem nche mi bio wan hwe ya nhu ni ye Sa. eno na makachi Sa. Twa na abehunu. wo wata se Be se wo de twa na abehunu. wan hwe ya komo kan betu fa pam wo komo ha sempa seme ni nke na me aha kojo Ya. na uko ye Kwa ni na kwatu. wan kwatu na yesi okwan Kwa mte okajade o akutuja. kujadi yo kutuja Ate. atekwe ukwa ya huru nasi na ya na unasa ifisa no so ya na die no ko kum nam bet na kum amu nya kum fo na mu udu kum samne ba Ajeni, mida mu wacha. Bambem. Wakwatu. Aja ya wapanu mida.
Oh, Nana. Hey, I'm going to be a club over here. Hey, hey, hey. Why you go? What can he? Hey, what for you? Nana. I don't know how to make a move. What do you mean? Up at me. What are you? Come here, I'm wrong. What could I for? Nana, oh, have Could I not tell who me a comfort. When you could have for now, Only my time, Phoebe, me, who have Maria. Virginia, I do walk to me, I here. What to me, I go and say, Nana, to my daddy. Nana, I mean, can cringe. I the corner also the Bemamin, Namin Fan Bobra. Why are you some person of the idea? And I'm causing Quack for her. This is Nana Miss me, what's me? So, the person of Bobra. Father and Mamma, on person of the Bemame. I just am a Quack or answer. Miss Mamma, the catcher will say, Abnay, Media wire some tune in him. Once of them, Mammy Moibia. I could have born a window. Let you tell a devil when young lady of ready gun food. Huh? When I'm a chumma coward. We don't find chow. None to over to my daddy. Huh? What could on for? What could on for? Maybe I could on for. Oh, I'm a yard. Who knew two? Could I bunny? I know when you child. Well, so about the hoodie and the human person. No, me to my coward, dear. I don't could I know. What do Baba? When you and your mother do by your brother and your baby. I charge it, no more charge it, which you could drop. Ah, the uncle come and when you who say time. Tell me, Mamma, what about me? Aya, Mr. Coco, when I'm a debama. That's all you're making, me, Nibby. Now you moody, I'm a damn hour. Huh? And you were to my daddy. Huh? When yet? Don't come up and bum could uncle your way say. Now I will cock a yes, one. No, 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 my kind of crash. Mimi, we are over my cadi in Tiam. Me, what them watch though, the baby. Well, Richard, Kawaba, what you have an annual work. When you're not what you do, what you want the answer. Oh, mammy, my dear. My name of a cockacata. My name of a cockacata. Junior mammy. I don't mean you, Mao. I know what I could do. Shadow could I show her? Turn you her, shower him. Wouldn't baby could I? Huh? Wouldn't baby could I ever to my daddy? You know, come on. And I had you know. Come on, tell you, I tell you, mammy. Cook away when you know what to. I Men are not there down on me fire. what catch them? Why should shut Bam by a mamma never tell who such a walk could on for? Oh, could I know who? And I could have born in town. I could come in. We can't tell again. I had a shop. Go to the cock. Go to fuck. A hotel room could be China. Or China quack. But I can't call one way with some for one wallet. One wallet. Then I'll get right. Many wear boom Christianity, because never be ye be one boo. They are catching me. Many wear day. Cast a walk on was up, my dear Chesa. They are simple procedure of this way. Mammy. Oh, Mammy. Yes, indeed. Mammy, yes, indeed. That work actually say, open up a soul worry me. I want to message you one. What the boy? Mammy, you don't papa. Hold on. You don't papa. And to the tune now, bet fear. Over Jatuma, and your Wadiana. I'm a jet to do. Hey, for Mammy, I don't know, and your bonnet. There were a crew. Be any upon whom would the Ancassa. Or ya dear Francas and so. What I did show you. On one a pamao. I said it's if at all.
ade meka akyerɛ ne sɛ mesɛ ɛna ɔne na nkɔgyina mfikyire Ate maame. kɔgya wo ho so mfa ma no na ne hu sɛ ɔyɛ ɔbaa na wakata wo ho asi mmarima aba deɛ ebi a wɔka ne sei no wopɛ bibi kakra bi na afiri hɔ woma ho kwan sisi a na wɔnya deɛ wɔpɛ no firi hɔ wie a ɔma nkyɛn biom deɛ meka no wote ase Maame paatɔ ante kasa na me na wɔka no o hwehwɛ wo ho so yie na woama ho kwan Mate maame. ase Meda ase. ɔkɔɛ deɛ woyɛ Yo, me ba. ɛso no wɔ dɛm wae Ate maame. Ago. Hey. Ana ga se ba. Na de odi nka manu mu da. Kai mu din no kai. Yɛfrɛ me Obi Dia. Obi di amba no obi di aso na nkwan ampa makai. Ya de me ba su mi. Na o. Papa. Obi di aba. Mas só de não hoje. Mana kunya ma me ba. Mana kunya. Obi di aka wo na de. Obi nka manu. Na ga se. Ode no ho be ma. Ma tuwa. Tena me. Boko bem. Ja. Me jojo me ho. Ni o ba ende. Ya be panin bi. Dinche bi ya. Mani ni na for mo. Ni o ba ende. Wa fa to ho den de o so yi. Abeto. Dia na duwa atu ami. Eja me nkwa me sempa. Na me nkura ne bone. Eja ye ni ayi ni. Oyi na asha ase ayo tukuri. Ni kakura na aja masefo. Na jazi, ene ma dwene ho ma na o. Ma tese me sole ya me si wese ya me se suma no a. Ni hu de me nye. Tina na we de me ba ya, enye bone. Se eja mo ana mo kan ze de nipa na chichiri kuro. Na se ye tena ho menne. Na esi we yewu, ande eche esi we yewu. Emwa, ye ni bebe ye ho so ni nyina. Ye nyina ni ayira. Entu adama, me si me de ba betu anim. Seja, se mo bi wo ho a. Se ni papa ni mbewu ase de, enka sika mfere.